Me Debbie Obwa bra me mabre wo mi wiasa me bae na kwadwo obi ni bra me mabre wo sofo no wabre bi eberebe na me sofo be na betimi ni dia compare me Obinim e wo Ghana ase wabre te se me obi eni ho nipa betimi abo ni dia compare me be kakra eno kwa me bo nipa be tu bi din ye Owusu Bempah apostle and Reverend Obofuor. Yes. Omo bear me bear say 60, 100, 70, 100. Yes. Omo kwa me mo 80. Debbie. Me mo omo 80. Debbie. Say me 100 and me mo 80. Debbie 60 hona. Me madam police says maku 11. Oh yes. Kobu so mother say. Ehifa. Kobu say Reverend Obofuor or Reverend Obofuor na yi Owusu Bempah say what that police says say. Ehifa. Yeah, they hand to Owusu Bempah nsa ekobo hospital bed mu waka bepem ne waka na me wunu de ye me me nso ye de hand gu me nsa ko machi yes and ye ko to police hospital yes and ye sa de hand ne bo me nsa ebo hospital bed nim eto Owusu Bempah de na waka bepem ne no me nso the same thing yes what is that make kan comedian no Debbie Owusu Bempah de no say police force na gina ne nchen handcuff on that inside that bed in Imuno. Na police for say, me na police for 8. And the Gina was and the Sergeant Mesho. Yes, it be Sergeant Bontin 80 what them with the two. Yes, Abraham Kopodamensa Adam Paso. Yes, and the 80 Gina Menchain. Yes, Adamaya Akai you can baby. Abba, and no dan chaya. Edina no. Yes. Where you inside the 80 Abontino, yes. Where you Abontino, where you a dynamo gates no pay. Gate as police for 6 and so they to yes. And it's like Mikania Quay and son Abontiamo cars like me to cocaine. Who said Pia Bontia? Who be say police car to say Omoko patrol? Amokas. Maku more than 7. Oh yes. Ejina compound. Yes. And I will be a police in no casa hospital na Bontia outside. Abontina ye main street in us. And also among car police among car. Yes. Yes. And also say see ho. Yes. And almost had the pepper spray. Police pepper spray no this spray usually. Yes. Almost had the be a besi ho. No cre. Obinim baku ye baku fu ya. Bakufu. What is a michire mu say that? What is a michire say that? Obinim asole master so mu ye dede baku. Hey, munya ye papa obinim maye. Eno mu bie pepper spray no. Oh yes. Mo tuli say ya. Omu tugu ma asole man say ya. Yes. Hey, what is a michire mu da? Munchire mu da. Ni ye kwhye gata mu nyina. Na asofo mienu na me mabo mu din no. Edien ye dia to omo so wo Ghana ha me yemfa bi nto me so. Oh, edien. Obi a me yesi me kwakwalebu. Ekwojeje nkwala nketoa. E de ye ma asole. Wo ti ase say. Ye ka so obi kwaje nkwala nketoa. Oba wonyema wawo akwala fresh. Yesi nurse fo ne ton ma me. Yes. Na me be kunkum kwala ne de omo moja no aye ma asole. Yesi me de apemfo yemu ade e fa presenters e ho ahwan. Yesi me de ye niema. Yes. Enu ye obi okotena national TV radio so kan yo. E kan e wo Ghana ha. Say nipa no so wo president ye di o. O pe bi edi. Enu no obi se wo do say nipa no. Enti de odi ye obi nim no wo deserve. Me da se. Nyame nhira mo. Say we see me deserve. Busa me say die na me ye no a. What this atro we nyina to me so. To so. Kogogo busa say me ye ne den. Wo ye ne den. Wo de me pacho mo amosi makọ school time no. Me pacho kogogo. Kogo say edie ni obi nim de ye no a. What den nsem we nyina to obi nim so. Atro we nyina to so. Ba akofo. Me say kogogo busa say me ye ne de. Wo ye ne den. Edie. Wo de kobusa say obi nim wiye ni sika ana ebeba no obi nim akofa na yere no obi nim akofa ne ba no obi nim so okotu na fini ne politics ni MP akonya no so obi nim so contest e wo ba bia wo hye no no okotu no obi nim ne waka bi twempa na no obi nim agye na asase no bibia se di ho busa say eye di asem Adai. Na mibusa wa wo ha ne wa wo hwe me say
eti di asem be pa na be nipa we di nsem nyina ato so aba eye di asem di na wan hye no sabi mo fa ncheme even say me ka kire wo say wo ye kwasea mpo a eti ka be di nsem we be to me so aba even ka police ni judge ni kura be ko school mu akomre mu aka say edi kwasea na wo de ma wo no enye ho ne nsem a wo de to ne so aba so obi ka say wo ye kwasea mpo a enye kwasea ho nhyehyeye wei dabi e dia no de dodo ntrumu akese ye wie sasa emma bebre pictures yes ekogu tv so say obi nim ne ma we nyina da adeda aba bra dabi omi busa wo say busa wo ho say die na obi nim de ye no a ogu nanimu ase eno na mepe eno keke na aba wutiri mu sa da say die na obi nim de ye no edien sa mi wie ni sika mpa enko be ye mi say dabi o hwe me ye panyini oh yes enche me wa me 50 onokre me wa me 40s enche me 50 me ye panyini yes hwe yes ntokwa any formula dabi but ye won ntokwa bi wo ho no ma e wo formula pa baby a wodi ntokwa ne be fa no nyansani be ka se ready aboro so eti atemdidie be nkwa anipa de di watem e di nkwa no waye wa wodi disgrace we ntura kase sei eto ne so e di we obi tie me obi hwe me a o se papa mani ntwam ache social media ye wa asema atwam wo dabi e wo dabi dabi o ache wo wa adwem ne wani so na social media no ache wo ho dabi e da so da ho nchiri ma ba behwe bi e da so da ho na onim ye hu ye na obusa ye ono ana ni ba ne ho so obeka se obi nim se wo ye menua obi nim se wo ye mabusuani ena de bia yo nyina menye bio next se o sheda so be me sa o sheda pa se ne wani aba ho se me wabusuani na wonye me sa bia wudi a na wo sheda o sheda se akwa memia no eye boa paye o sheda debio o sofo de ma fa we nyina mu yes still it me ya sole oh yes Sunday enya nipa oh yes adwene nya adwuma wa ha e wa ha pa ayesa nipadua ne bebre nokre se osofo ya ye we nyina achi a ye the false prophet se we ye fake ato wo so yes because according to nipa no was menkan asofo na omunwuma tantan na metan enwuma tantan ben kire enwuma tantan ne ye de wo de ato me so no se me kwakwa le buko kum akwaje nkwala nketo a what is your evidence no way when enwuma tantan no yes ne wunim na wo ka dabi o when enwuma tantan na wo say omunwuma tantan na mechiri no we enwuma tantan ne wunim na wo ka obi a mekum kwala nketo a eya asole meji afo ho niema ene ye ncheli me wo da so wo ha hwe ene obi akoche sika kakra wa asole ho aba asema yes ya jeli ni 15 years ene obi okum ni power Ghana ene nam ha one nam ho wo so nse ni pa ya mekai wo sika chem ya betumi dia pambara kwan so oh yes dabi o eti dia mekai omo hwe me no se wo do nipa na meka na asem no kra eti asem wei wo ma ne nya wo ya mame se me do no de but obi nim de no kwa de woni na ndi ni ye dabi o wo dia answer ne ye se kobusa gogo urefia kobusa gogo se edie ni obi nim edi ye no a wo ye mi se aba edie bone ben ehon na obi abeye clear nyansa ne ye adwuma wa ha nyansa ne kasapa because you say entokwa eni de formula ba entokwa bi so wo de formula pa me say wo de urefia kobusa gogo se what Obinim has done to this man. What did Obinim do to this man? Oye mistake. Oye we say. Abba. Me pacho eti ne mama na wa wo mo no. Me kofa ba akokwa ne twempa na kora. Oye we say. Me se ka be deserve say. Oye we say. Me nam police station na me kwa ha na me kwa ha na me kwa ha. Me se madam police says makoma ko say. Oh. 11. Akuma ko 11.
Love it. Different. Share. Kumasi police station says, Mampon dear. What the hell? Mampon dear. What the hell? Kick a mampon dear. Mampon dear. Missy Biden. What the hell? Zongo police station. What the hell? Headquarters. What the hell? Central. What the hell? Aswansi police station. What the hell? Madina. What the hell? Nima. What the hell? Choko. What the hell? Adosu. Tema. What the hell? Tema. Tema committee 2 and committee 8. Tema committee 8. Hey. Abre Bawumia. Me say omo amedi omo mienu akompare me say wabre kakra te se me no. Kobusan police station says awada. Wadida. Na se busan say BNI any national security for do was send aba ne fie. Yes. Na me BNI for the boo me pono e betwe me free dem. Oh yes. BNI for aba me fie so e be fa me akọ. Na me si me dwale aba. Omontwen. Na me dwale am na kodu 20 minutes. E pono me ntu mu. Na nkofo ya force wo bu ani awura dem. Na me se na me dwane akwai aba. Ya so mu se kromfo. Oh. Na me bo. Eno na lady bi wo dem wa, sister bi wo dem wa. Oka kire me se na wo obi nim. Wo kro ni kwase ka wo ya asole kro anya nipa 100. Yes. Eno pre. Eti wo de ye wi. Se wo timi ya asole anya nipa 500. Yes. Na kotu wo bi a wono so ya anya ne saa. Ono so timi ya asole anya 500 a. Kunu se wo ye kese e che no. Wo so no. Sara tie. Emu da ho. Clear. Che ye de aye mi. Yes. Mitimi ya asole anya 500. Yes. Na wa ya anya wo saa. Wunya 500. Wo timi anya 500. Enye ni tipan no. O men ba bia. Debi o. Mitimi ya asole anya nipa 1000. Yes. Wuzu timi ya asole anya nipa 1000. Yes. Wa ya anya wo saa. Oh. O men. Enemy ya me saa. Yes. O men. Woni me ye pe. Debi. Wo ko de shira ka kire wo se wa aso ye betum. Ubewu. Onya asori piem. Na wo ya. Enye ni tipan no. Bajo. Papa. Na nye tema ha na police for betwa adan ni wusa. Aya. Surrounded. Almost say. Almost to say yes mekum nipa sha so de kan. Aya. Enye tema ha. Aya. Yes mekum nipa sha tema dan we ase. Asedan we yes. Aya. Me wa na police for betwa ho hia. O twan ho hia. Aya. Enom say ehya hen. Mo kire ye. Nipa kwa no kan no onfa mommra no me kire ba bi kwa na muntutu wo. Sa. Ye hwa. Na se bo wu se nipa ka se ba ko pekura hye wa. Yes. Munjeli will be 100 years. The rest of my life. Sir, forever. Eye temaha. Aya. Edan we ye. And nipa ne saka se me wo dan ba ko bi wo ha. Yes. Temaha. Yes. E wona me di moja ne gu. Secret room. And the police force be me dan no na me se dan bai. Mo go friend nipa ko no be bi dan no. Yes. And also ke yem bi dan bi e wo ha. And ye bi dan bi a. Nina. O mu wura dan no no say na ne dan ba na ko ne ka ho asem. Secret room na we. Dan ben. Yeah. Bajo bi ni na me o tie na asem no. Sa sofu we. Wo ti bi nya so ne nipa 1000. Enye ni tipan no. Obi so ti Ghana ha. Wo ya so ne 1000. Wo se me ne ye pe. There be ga. O men we Say nipa no. Ya ni nsem ya de to me so bi kwa no so a. Wan hwa wo nya 500. 500 impo. 300 kwa. 100 impo onya. Hwe. Kemani be. Dia ye mi nyina still. Nipa da so ba ma so le no. Eno na kire Nyankopon a wo ka me ho. Yes. Oh, bomuye. Eno na kire hu mobra. Eda wo so. Anu wo hu me mopo. Oh yes. Debi o. Minkasa na minyai. Papa kasa. Na wo mu mpa ya mfa nsense mantu o mo so kura no. Omoy. Na wo twi bia no tibi ko takra de. E wo anu akosunyan. Sa. Okoko fodua. Sa.
Yes, one year Kumasi ni Accra ne Temano. Yes, every week. Every week. You almost saw no Mokaha Ekoha. Yes. Almupa young fans and Saman Tromosono. Baby, the crowd collapse in the Diano. Walk close to branches in the Waguno. But you be the boy, I hear me say no. Made us Soya Temason. Made us Soya Kumasi. Made us Soya Temason. Made us Soya Crash on me branches ringing our hawk. Still grinding. So standard. Size of way. O person will be my country. Will say a radical ho. Debbie. Answer the watch yedi. Answer the watch yedi. Nicodemus catch the Jesus say. Yes. Our John chapter 3. Yes. Obi ntimi nyanse chena we. Debbie. Just a channel. Just on the fish ramen. Sanity. And then my hands and channel. What the best miracle? Jatu Obinim. Yes. And what is our show? Yes. Yes. That's the best miracle. Yes. Still standing. Still standing. Yeah. Now say I say me ya coins akwanchire. Yes. And then the coins are yedi. Debbie. Tete coins. And no kraman kase kumase for me. Debbie o. Me se kumase for mo ntela ho. Me ye bia mamo. Me koye tema for dia tema for. Edan we anyama. Ayema. Bosu me ba kunie. Yes. Edan we anyama. Ayema. Kumase for ama o. Debbie. Obuase for ama. Debbie. Puna have for ama. Debbie. Brekum. Advert ne kurawa anyama na 2 weeks. Me ye advert no 1 week. Just 1 week pen. And no krabaka ne say me kan ne benada. Yes. Ye bo advert ne 3 days. And now watch pepper the program. Ye bo ne 3 days. 3 days pen. Because me can we ye. Yes. I go do MC ala. Yes. Editors edit me. Na ka 3 days. Na ka 3 days. Enti ye start bo no me da. Yes. Presiada. Echwada. And no. Asa. Wow. 3 days bro. 3 days. 3 days bro. And no na sofu bia. Mebo di di. Mebo di di. Oh, bo papa. And no na sofu bia. Yes. Ye fa ne ejankuto. Ejankuto. Ekuto shiamia. Was the sofu ben ye fa ne obi ni mu a. Obo advert 3 days. 3 days pen. Wo shia ejankuto abodi din sa me na me kan ye. Yes. Ejankuto shiamia. Was the sofu ben ye fa ne obi ni mu a. Yes. Obeye program a. Obo advert say 3 days. 3 days is na edem ho ayema. Was the asofu e wo Ghana ha. Obeye program a. Obo advert 1 month. 1 month. 3 weeks. 2 weeks, 2 months. Every question is signboard. Yes. Every year posters. Every year radio announcement. Yes. TV announcement. Yes. Every year flyers. Ansa na car running na muye dede. Ansa na car so chinchin. Chini papa. Oh yes. Obinim there 3 days. 3 days. Let Dana yama. Eti ejem kuto beka say. Erade nka ho a. Untumi nya de we. Untumi. Prophet Jeremiah Akabi. Father King Akabi. Asofo bebrebe. What you say? Papa nyo monko a Prophet Jeremiah o hem sia wakabi. Shelter TV. Waka say we a Waka the same thing a kire me. Na why? Father King. Destiny TV. Ono so aka say we a the same thing a kire me. Obi ni mo obi ni be ye program for advert 3 days. Wose o papa kura den. Ye to ni sui. Na so be ye program for sabo advert 3 days. 3 days. Na Dana yema. Erade kan ho a. Tuesday. Tuesday. Abroso for. Shenya bibio. Tieno ha. Salvation is individual. Prepare with you. Yes. Me say prayer day. Prepare with you. Fight for yours. Prepare with you. Fight for yours. Media ma prayer permit. Oh yes. I fought for mine. For adwe we she wutiri mu say me say salvation is different from protection. Wo beti menya bambo. Oh yes. Wo beti menya bambo. Emma wo ba enya bi. Yes. Oh papa nenya bambo nti Awurade hu papa ne so e dia bo ne ban so ho de bambo. Muntie ne yes. Awurade beti ma bo ho ban. Yes. Na wa hwe wo so dia bo wo nua bi so ho ban. Sanity. E wo ho. Awurade beti ma bo ho ban no dia bo wo ban so ho ban e wo ho. But salvation and ankonam. Salvation ya ankonam. Oh yes. Se wonya fa Yesu Kristo se wo kra no wa che nkwa. Na Yesu betena wa ko mamu a
wo nua ne nka ho Debi. wo papa nka ho Debi. wo maame nka ho Debi. wo nua nka ho Debi. enti Yesu ba Yes. eye wo nko na wo kɔ heaven Onkwa. salvation yɛmfa nsa obi Sa. so salvation is Individual. Ankonam. enti samre a wo salvation no kabi kyerɛ wo nua Yes. kabi kyerɛ wo papa no maame ne wo ba no kabi kyerɛ no Oh yes. na wɔn nso wɔmfa Yesu Kristo sɛ ne kra ne n'akye nkwa Yes. na Yesu mɛtena ne mu Yes. anyɛ saa Matthew 24 sɛ awalefoɔ mpo mo wɔ afuom mo da mpa so a na baako na ɛwɔ salvation a Yesu ba ɔbɛfa baako Eja baako. ne wagya baako Oh yes. eti mesrɛ wo wo na wonya salvation no fa bi ma wo ba Yes. na ɔno nso fa Yesu sɛ ne kra na agye nkwa Yes. ka bi kyerɛ wo nua Yes. ka bi kyerɛ wo nipa wo ka na wamfa And now you are familiar. wo ka na wamfa wo wie wo deɛ Oh yes. so salvation is Individual. Reverend Obinim deɛ meka bɛsi so nyinaa no sɛ medeɛ mayɛ me kra nkwagyeɛ ho adwuma Oh yes. ɛda bɛwuo wo nkoa na wokɔ Onkwa. me nso me nkoa na Oh mekɔ yes. me sɛ yɛwoo wo no wo nkoa na wobaeɛ Correct. woyɛ ntaafoɔ kora na baako di kan ba yansa na baako yɛ dɛ Epa. mesrɛ wo a mɛwiasa ma w'ani amfi a ka wo kora wonim sɛ wo maame wo papa ɔwo bi ka wo ho Nokorɛ. ɛno na kyerɛ sɛ wo nkoa ne ɛwoo wo Ankonam. ɛda bɛwuo wo nkoa na bɛkɔ Yes. eti hwehwɛ wo nkoa wo deɛ first Oh yes. nefa bi ma wɔ bi wanti a wawie wo deɛ salvation is Individual. God bless you.